Oberima so wakumam. Oberima so wakumam. So hoso na hwe wabufuo su eyie. Oberima. Ha? Ebiase abrabo na ye bo ni nyina ye nipa mienu pe. Don ye doso. Nanso ye nipa mienu pe ene ne namu. Eti se ye nipa mienu pe dia. Adenti ena ye na wodo di enche ye ho ne ye ho. Ye mienu pe o, ye nkyere so. Ade na ye na odomapa adi emfa nkyere ye ho. No bi beka se Oforisua Aboagye na dia adai. Ena me kan kyere me nuano mema se. Ye hwe ya koma ene ye bufuo yie. Efri se said ye mpempi ya tai no. Said ye mpempi ya tai eka se. Emema ewa akukodro. Emema ewa akoma eche ma no. Eyampa trudo. Se uba wa man Ghana mu a Ghana mamra no. Ebo ma ho bai. Ye mu se. Sa bambo no a ema wo ewo man Ghana mu ano. Edaso ewo ma ho anase. Edaso ewo ho a. Emamra no edaso ebo ma ho bai. Ahimfa na samra we free baye. Colonial masters ya wo English broni bedi o man Ghana so no. Sa wo momra no bi na ye tintim Ghana mamra no. Ya say ene sa na tie dia ye hwe ne mo ma ne koda ho bai. Adenti no aka se ye mo mema ho bai. Ade bom fiti ase no kropo twadi apoba se ye dom obo Oberima na di kai. Enu ti se de osi eye mema no enwoma wode ewurawura mema mu no eye mema no na ano dene papa. Eti ana nwumre kura ka metumi aka se wa bra ye Oberima wie ye no na materials na shorto. Eti basa ye dom Nyankopon ni nimdie mu no se dabi mema Oberima dana ho na mayine fempade na media boba. If you say Oberima say ono kwantumi entena. Eti e boba ba yo. Se Oberima say ono kwantumi entena. Na se Nyankopon ahonim no ode obaba. Adai ene mema ema tete. Adai ene ema ajojo. Adai ene ma atiatia. Na me catch you say ye hwa adibom kura no a ema ye very special ma Nyankopon efri say omo ya adibom ka kire wo kura no a wawo no kura no ba wo twato no ya hwa akrokro ade krokro no anu ti ma me kan kire mema no omo to omo ase say ye ka akrokro pa Nyankopon wo de ma ne ma ema kura 95% emema ye 5% pe wona me ya adwena adwon me Wabay one wahuno se open wo. One wahuno en wakoye ne ho ade na afei adan ne ebro bebrebe. Afei adan ene atiatia bebrebe. Ede be pa na mefan se emaye mema anunti no emema edi ema esu akwawe ne wo buru wo mku wo mu ebo wo mu tuo. Adene se basa. Adai ene wo se basa. Nyankopon no akura no a wonu kura ne materials wo de bo ma no wo krokro mu yie papa. Ma men ka kiro se India eda emamu no enye bi na da emamu o. Efri se oba kasa no asebe praduasa wo ye kromfo pa no a yesi oba we ye tatwi no wo ho be humpu a na ye mani a kire bema na abona nson na oba na yesa yenhwe ema bebre omudo ho akowura kokemu no yemusa se ema no omsode ya na omkonum kokenu na dabi eye bema na abo omonson na ema no bi awura saate bi anim ema hia krokro pa sede Nyankopon si ye ema no wo musura de papa eti bema bi bia adwuma wo man kan na mo se dabi media memfa memma adwuma ema ko na mefo wo adwuma efiri se ma omokoma emre
oba ubehu se na koma den pa no na ye bema na influence no ama na wura sa atebia ni eno ti ena me ka kire ma ne mama nyina titru emma no se ukofo obi de hye na wo hwe na wo mpɛ no obɛyɛ na kayaka de poso na kyena na wo bo no na nani ho pai ne si ho tu a fa no kɔma na busuafo tie fa no kɔma na busuafo sɛ woni akoma yɛde atwempra na sɛ wɔba no ufu sɛ wo memma bi ɛwɔ wachi wo chitiwu a mesro sɛ bɛmɛ jano na wanhwɛ ye ebewie wa fiase da wanhwɛ ye ebewie obabi basa ebewie edinbɔne na wanhwɛ ye ebegya wɔ nimguase ɛwɔ kurom o mantamo ɛne efia wotimu ebre aso sɛ ememma ɛhwɛ memma ye emaye ɛwɔ Ghana ha enuti yebesre wo mu akasa wo mu kura emra no a Ghana mamra no ebo ma no ban se wo mu hwe no wo mu nyirim ne ye mo ma ho ban efise krupo twedi ampo na gasa obo ma no wo hwe wo mu so yie na oben wo eyie pa ade be important wo ba ye wo so hwe na so ntumi a my friend fane koma na busuafo tetetetia empra na na etwen onware no onye ne ho ade ekwa bi so no anya odia de ye odia mpo na adai enti so susu se oba no se wo chiti wo se wo wia wo ehekura no wo wia wakọ wo na kuta na ade e no se de ode be ma no na so de won tia se obegye aboso na so ntimi koye ne ho ade a be me janu manenko se sayo bam na mema te se de ma sitie ase a bibia ni webekoso Ghana se Oberima betumi akode acid akogu oba so Oberima ebetete oba na akotwitwa ne sekai na empo yakobo obatu emema no hye ne nso se mema no hu se de si yo ma omo betumi atena omam amana yo makono na yo mode eye me modofo pa oseyaw Aboagye fosuo 19 fosuo